Asantemaso TV, yasomo sompa. Promoto wa de shema ma we biara ha mama kwa ba ma Asantemaso TV amamene amanye efie ne nsem ayensa asom ne de eba abesomo nanu dwada Asantemai Council etena asem ebobo nkunyasem bebre ho na enumu emu aye na ahya ase bebeba abonten makoma de yensa asom na edika editie na afei de humu aye nyina abopo ewie no na ye de eba abesomo Asantemaso TV YouTube live like my shema fofo nhwe comment section one year to adrenaline channel afa no subscribe to media no ede ama Facebook TikTok Asantemaso TV asantemaso.tv@gmail.com your email ya no follow yen so ewo hono WhatsApp number de djuma 0244961189 o ya na WhatsApp yen betimi aye voice audio so ede ato wonom ebe so a ebebo ni nyina etie na abo media no etimi aye kama ma so ya sene nye de nsemi esom ya Asantemaso professional photo studio wo pebe bia omo camera eni edda wonom omo professionals awucha camera na chewa hu se kama enye yo fo ni bi na ni kada na to na ni tenu afu basa bi dabi we wo ba no afa no ho camera siesie no ho a okita ne camera wo be ye adwuma no edi amobi hu ye no sampa adwuma no be camera no so ni da wonom colored camera bibi opeso ye bia say ye ayefro na wo ye bibi ya metwa na live ma wo birthday na wo ye opeso ye photo shoot edi na wo pesa wo ye fa camera emesi so ma wo de afre Asantemaso professional photo studio na omomra emedi dwuma no kama emfa ema bibi kuma bi na obetua na omono edi dwuma no ama na ye fe advert na pesa wo ye wadwaton de no ye mo da roma wa wuntimi nkasa kwa eba ma presenter obecheche wade ton de no mu kama amehwe asini na ate na boyfriend mpenifo 0244961189 na ye no eni dwuma na fe so Grand Echo Cabanas omonso so resort kama eno so ewo lake bosom twepepie ewo na ewo no so ewo bibibia peso ye bia na mesra ko wonom omansi bia ya kama bia wo mede ye ayefo ne ye wi ya self na koto nkonwa obeba decoration ye bibia kama ji se bia bia colors ona wo mpa na de ba komienu bi aka ho na de se wona wo kone wo conference room so wonom a mo betimi atna wa ye programs kama meetings penifo mo behie mai mo dwumade kama swimming pool ewo ho winim dware aye wo trainer wo ho obecho se de si dware swimming pool no kama restaurants nso ewo ho no ma obenya aduane papa edi ama ho ato bebi bia ehia bia sa resort enya bia no ko wa no a obetime enya ada jojo wo ama ho ato kama also friend penifo 0201 18118 na fenso 0591 882030 ofra mpenifo ebeje so no mana wo edi dwuma no ama aboa ena kwaku aye krade no se na senya ne ya ena menene de nkonhu se ena dia de na bakakra chan enra medi ye sweetie na dankwa Yanshan Samno Asenama da Drada and Asantemai Council etana se ebobo and sembebre ho na cheseni na fa enkonwa sembebrea kwaso ya sante manimona denya se de Redwada na humu aye eba ya sese nyanya nti asese denya se hema akowie se wanya de hyekonkron de hyekanya ewoso wodi denya se akonwa no na natena akonwa so mfinhye adwasanum enie na na dotwuma bonyi otaso mienu wono no ye denya se hema na enhyeda mase na na se otu na de so anase wonkoso na nde akowie ya ne se wanya de hyekanya ewoso wodi denya se akonwa no enno ye de hunsem bebre ebato manema yenyana yetie na voices bia ba audios bia ba for WhatsApp yenko tie sa voices ne nyina bi emra ye ba de aka chi ene doso Asantemaso TV ya majo deda masi ene nyuma pa moye na minkoso anu nshiramo ene nyuma pa mudi ma Asantemai denya si hema asamidie ya me ya pa nenso mpenyimfo si amfan to the da ede ifrito se Asantemam die ina enim se yetim ko fe ne pa ne bebre ifri ba bi ba mo abeda na agihye ma beti nkonwa ne bi se ne yura kan na keni so de ntam kese ne boso yes
so tenase na on ne mpanyemfo ne bitinase dwene ho ansa ohiman mpom tudwuma a waye amane man chese waya ade papa fie do ade abedi akodwa so wabon ho modin bia sene onipa ye ede boa ne man ena waye mse otu ne ho chei timinim se onyambe be kasa na se ni na ewe sade no mponi wo na bedi na ye dwuma pase ya nim se o man ne be kai wa na nso nipa te se dian a wa atamfo sansa ade hye ne kura konkon ne biti medi akodwa na o munye ne ma efata ene de be boa man na ono timi atu ne ho akyesei nim se onyambe be hyira emo be ye mfato ho so de ama ye mu bebre na ahemfo ne bebre so a omu kwa de mu ya de hye konkon no so o mba o mu hwe so nye mpuntu yuma bia na sebi enyapade ne yema ne ebe fon no nyina nso ebe ne mbre be so se no hima mbre so ye ya ye kana semu ne nso mo hwe ayi ya obi adi yi no so ti mse ye be de ewra nso ase so ogina na so de akoduro eni tumi e wonu mu ade akasa apensempensa asem na me hu no kure ti wo hima na ye nyina ebe ma na hyeden hyeden pa na asem na areho 33 years in 35 years why ade onyame nhyira no baba mesuma dwonche kwa kunyonko na wora ho enura ye nyina yesun pa because yesun ya na be free no ye ka se ye ka de ahemafo bi a ene obesun mo korache nti mesre wa Arafo wene voices bia abeba bonten kwafo adwenkyere a efa denya se hema emu na omuje asotu international so apenya se wode wo audio ebeba na ya bo amawiase nyina eti fafa 0244 961189 0244 961189 eye WhatsApp number for audio for comments be for no YouTube so for comments no egu ase ni akenkan ni na ede amount ye to ansem no so Jordan no asade mekana Santimai Council na say ede nkonwa sem bebre na ede ye denya sem konwa ehu aye ba ye kwamai brekum dwan kwanta ewu adumase sabronum enkonwa sem we ni nkonwa sem dodo na nanom no latina say ebobo ho edwendwene ho a aye deja ehunu aye bebre abeba abonten na ene dia ye sasa so mu no eye brekum so edie brekum nkonya sam eho emu aye aba wonom eka emani kowie se mentimo wase bebre na asori ewo brekum na ansa na no na da sebra Dr. Amankona die wuo wono na no ye brekum hene na ewu afie twa mu ye obubu obusumi na wu June busumi no mu afie etwa mu 2023 ye afie no mu ana na afie mu na ewu ya na afie enie June 9 2023 na da sebe Dr. Amankona die wu ano ye brekum man hene efiri mu na de din a onyame di hene ne ye danim ne ye Dr. Leonard Ofori no wa ye doctor ewo Germany kona na odi ne dwuma ya wona na afi apema anko ne aduasan kron 1939 ya wona obedi ade February 2001 obedi na ye adombo achotoso mienu no wafa and 9 nani obedi ade no so kra no anche bia ene se bebre sorry ehonanse no obedi ade kra na konwan ada wona mfin hyedu wotwe ana manso twe pai mu dudwintwan na edaso na nyankopon ye na dom ma court de nsa ebe mu eso asem ni mu bobo mu nyina no na chese 2017 afin period edunsun December 13 na court edi asem no ma 2018 mu bono half regional house of chiefs omunya na tsena se ehunu sampa osafata se odi akonwa utimi edi akonwa afie etwa mu ya na efri mu na ye na ye November mu na jase afie mu November e bubuo bosumi ni mu na jase na wuye no afie enie na ne ye hwe ni mu sa afie nie na nka dwuma dabrekumfo eba asetena ne bidie na nka mentene wasi o manso twi odie yi o na nka ni nyina to atwa
ebi sana da sebre ebedi ade akonya da ofinhye du wotwa na maso twen da so ti afemu die nim se bia nkoma ka bibia wie na nkoma mo bayi die ebi kwa nkoma de hye no afafa ni nyina afako ni nyina no akwa adwenkuro mu obusua na no na no nyina akwa adwenkuro mu na nkoma yi de hye baako na nkoma de na be kyerɛ asanteman na nkoma timi yi na kyerɛ no watimi adi ade na nso ankoba de sa mentene ho ase san ɛwɔ brekum enkonwa sam ho pa enya sam ketwa as sem no kasai die wo ntimi ensi ne gisse wo ma hye ama mentene ho ase wo nkonwa ne wo nyina no wo ma hwɛ asiesi ama bibia akwakototo na akwa mu na wo nyina bo wo nkro ewie ye no yera na ase tutu ababio ɛna no di sam to dwa wasam no wa na wo kase ɛna nsa mentene ho ase da so wo nkonwa sam ho ne de ontimi hwɛ ensi ne sese gisse busua no afanu ne nyina ɛne wɔn mo a wɔn kwan so bedi ade nyina ɛtena se ɛne na ahema mo tena se ɛsiesie mentene ho ase mu nyina awie asan wa makwan ama watumi asi ehene yenko na yenko ti otumfo emra Etia Papa bia wo bia ni Etia ji wa ba ho bia amani ese de sitie bia e be che mu nyina mu na fa afa ne kwa so boko na se le ntiwa ba wo bia amani e de wo bia de betwe e bia ayasubie e bia boko Etia na o tese na wo mra na tina da sene mu na mwa o na no bi must be antasubie Sanyefo no de mo hwe che ko penti e wi ade sise ma fe na na e ba mo ama mo maka se le ku bamfo mo ba so hwe na we de sabi ade sabi yanka ko sabi ko no bi ama yura ko du puntu sabi bi ama ba so je na we de bi na sabi yanka was na mo nyina na so baba wei ene ensamo a yera na ase tutu ababi otumfo ade tu dwa efa brekum enkonwa semo kwaku enu na ase no eya oya na de me no kase me hu se ahoden abakakra efie boko bisiafo nyina ho ye yede nyankopon ase yase hu ne yeni age pa yede nyankopon ase enkonwa semo a nano adwada asantamai council hia adwendwene ho no de nya ase de nura ya ka ho asem awie ye hunu eno na poma sebre brekum de enso so aba na esementeme ho ase ewo mo no de ontimi hwema ama nteme ho ase no wo ho na wo ma busua ne nyede hye ema emedi ehene tom hwe no mo nkosie sementeme ho ase no ema no emfibo no adentina brekum e kam ya yese wo hene bi yakwakura wo mo ntimi ema sumdwe ema na de bia menteme ho ase ba wo ansana ada ide enko no ho ni nyina ya dom ahene agima bedu ensema ekogba fa bono na ne mantem bia no dom ahene na ye wo nyintum sa babet na afia ka kira Santama so TV awefo se dom ahene na agima bedu eniema wo ye nyina menteme ho ase nyina besole a ensole mpunsu wa Santama ntem ba bia wo esa sore wo bono enti bono regional house of chief bono a half regional house of chief bono ni a half mantem benifo wo nyina ko sitachi ma ahene so omumfre dom ahene no muntunefo ya no na me wo manhia ye joada na me wo manhia ye behwe a ye brekum hema wo kasa no wo ma ye tiase se ye na nanu bi o mo pere akonwa na adehie ni bi ni afa ba ko pese betena adwa no so no e de wo mo pese o mo de kobodo ma wati ase do ma no mo pese o mo de kobodo mo pese o mo ko no mo ko som eye bono no o mo pese o mo yi sante hene ye dai esi nchen brekum hema ka sa asem no wo ho no nkrobo na wa ye kasa ahwefo ngongo tie aso tie nye ebere so ye de ye adwuma wo ba bia wati ase brekum hema ma ye tie ase se ye na nanu ma no mo gina ho ase bi wo mo na ese ese o makantam no ne enti o mo kantam ni na ese ye de akonya ne ma wo mo a na o ma ji wo mo ho e de afiri eye asanteman ase e de o ma ko hye bona ase ade ase bi mpre bi asa ye na nanu bi eye no tutu e kwa kofa wo ye no de aye dai e de ablaye na be ba so so be sate wo bono ho e bono ho na be hye ase ye hwa de kotoko hene kasa wa mama ni age papa se bi dom ahene wo na wo sie se bi wo ba asumdwe de amabono ma ye hwa de abra sampa nkonya samba beto ho no musuti aye wasi wo hene ye hu se dom ahene so aye dai esi hene wo ho na se wo pesa asumdwe ba wo bi ye se hene enka asumdwe ba asem aye nka nwie ye na yakoka na se bi sam modua na busu ekwo ni nyina begina mansia abekantam so omo ti asem e dia konya na mafa baako na wo o makwan masa bodua sa e bi so ankyerɛ eye kra wa na suti sa ne ma ni nyina no eye ni ma bi asem mpredua sa e kwoso wa mpanifo ahwɛ na o ma ankyena na magema badu Ghana security wa
security agency what Ghana Supreme Court and Fred Mabedu to for Papa you the by best at every one or Montiasi. I then was about to say you recasa what I was say. Ko sister ye beka nseme wo hwa yeden every one or hini bia ni blekum gidi kan enti ye hwa de afa ba ko e kan tam no ye hu se blekum hema manhia wo e na atiam ye wura yeden mo ma na kwan wo sere ntam e kan tam ye che obi adadua sanse ye wura ntam blekum hema de a wo ye ya mani je no no entam mo kan wan fam so sanse won de o si osuro ye wura ntam on koka ne du ne wura hwehwemu a na kusi sampa odifo a baba be nyama ne osuro ye wura ntam wa ya ade papa mama papa nya rusha be mo wodi bua ma ye wura ntam sanse ye wura ntam si ye wura kra wo tie sikadwa so osuro no ane ntam enti sabi ade ba ko adenya ase hema anhwe no ne du kwasa ntam wode poso na ko wie ni sei enti ye ma me beku mu hema ba be du ye manhia fikesi mu no eho ena mpanifo ma ne sere ntam no ye den o kan ye enti ye hwehwemu a ne ko hu safa ba ko ni bi edifo a ye ma me wo ho kwan o me na nya ma ne ye wura ye ma me wo ho kwa so o de de hia o pede ye den eba no ba betina adwa no so be so na natu mu wo de so beku ne bi ka santeman enti afa ba ko no so ye ma me kasa no ma ye ti asese o mu nyina ne do ma hene aye ba ko e ma ye ma me ka kire ye wura se wono oba besi ye na de krata ko ma do ma hene se so ye be ma beku mu wono e wa sante hene wo ye be ma wonsi wono no ha de ampa wontu ya ensi na se wo ba besi ate se ye ma me beku mu hima ti de nsesi ni bo amma do ma hene wo na beku mu wantimi ama wa afa aka no e de no mo so ye esanze munti ye kwa mate se do ma hene enema bi a wo ka woni asante no akwa ye wantwi bi da wo pese wo ya na akwa se buno ni asante e wa asem so asem bi anya den eni wono no na ya na de bi o kina no mkra wo ka asante wansam kra no ono so hye ye o che ontimi ma mesom what ya say enti yesre ye no na no mo bekum ade hye wo ho abusuafo panifo wo bekum se sabi de wo mo ye so wo mo free se akonya no mo pese wo mo je eni free ye nana hema nsem ye bekum hema nsem no ko ma do ma anya enye o mo fa so ni wo mo ye be ye ya ye no mo ye be ye ti na sante hena kasa suti ye twen se kosi se obia so be ba be bo na ma ne ba be kire nsem mu kwa ko wie se abusua dua no wie kan wie di bi enye na ye de odi agije be ba ye de asanteman so wie de ye pe de bia ka Ghana nti ebre ne duru no mu nyina nyame ya adoma ye wura se juada o mu nyina sa ba hie ma nsem a ye wura de betu dua mo se de be ba no ye kwa ko hu se bi mfanse akontabu atwato wo no no ye juada nti ye juada ne ye sire nyanom nyame ne nananom so mo ka ye ma me ne ye ma me beku mu hema sanse se ya nhwe yi a enkura ehye yi wurase wo bono ma ntem bia agima bedu do ma hene edisi kana nyema be wura mu a ment propaganda ne ment mu wase bi sa be wura mu a na se bia ba kofa wo yene na be he wa wi ya be ka se bia beku ma se mu ba yi no ede ntoka bia ba ye hira hwefo ntoka bia enu be ba ye wura kasa wo se asumdwe enko bekum sesi abekum ye ne hene ye wura ye de hye bia ye nyi wo bi se we ne be di ade enti se bi se pani bi firi ba bi se wo de wo hene ba bekum a ye wura kasa bibia enu sa enye obia no betimi ayesa ama na ye yi ntina de brekum die ekosi ye eno no nti ye hwese nyankopon ya adoma adwo ada santeman san hye bi wa na omama ni omode beba no mo nkro bofofo mbesa de aba no na ye hunu de befiri mu abani ya sha basa panya kwa na betofo mu a ye beba ni abebo mu emu enchim ya to asem no so de adwa ya nkwantan so nkonwasem asore sa dwa ya nkwantan so hene ekwa na naboache tromo the third wono na no ye dwa ya nkwanta enhene na wu afimpino ne adwonu mienu mu 2022 ntina na wu ye ne fie mienu mu ane afi na wo so adie no ekowie se afano abusuan fan ebabo wo mo enkro ewi afa abusuan mienu a omo kwan se mo mutimi yidi hyefi abusuan bebo mo nkro ewie ye no na ekowie se entambi ewom a afa ba ko aka yewura entam enti entam wo mo san so de omo ntimi enhwe ensi hene anase enyi obi mane media de mane nyeye yeso omo hwe entam no eyi entam no nsem nyina ne emu amamre nyina eye free wonom ansana de etoa so etimi aba enti boi ene de free mu e wodwa ya nkwantan so mu enkonwasem yenko na yenkotie de yewura na se to be otumfo eka efa dwa ya nkwanta de no yana na no ni o nya na be tete no mboso bu na jaza ko mu ya de bona ti an ma boso na so mu nka mu edru wa yo o so a chebu ti edru mo chebu mo nka mu yo
no, my man, one day to take to work. Joe. At the 20th, woman will put picture me. Joe. So when you do more, as I would say, just a woman come on. I was about a month I would buy it. I know what he was also said. Since I was only about for a video to film, which was a real. That's what I would have not answered. I grant yet 2 1 3 1. No, I would say, it's all from Nauka. That's what it would have. Okay, we did some as that will be continue. We are going to continue. Upon when I'm more rich, no. when I'm more rich, you might to me to continue. This is yet the answer. Yeah, he might be a very way up and the advantage and you. I said, money, you have the advantage. If you are, no, that can was it. Yara na say to ababio e de na no sem atodwa o say enam sentam woman de wontimi enhwe emmom mfa obia emma nanim emeka bibi ade so mahwe na entam ni mu amamre ne yamane nyina wo maye afi wo no kwaku o say Yara na say to ababio o ye asomdue he ne pa say world peace ambassador nti de bia me betena fidi wi so ameka say untumi ne sante hene nyepe wati ase ewo bibia mu eba na nimonyam amamu mu bibia untumi ne nyepe ya no biti akiri asebi ya na mehu sesebi emabunu te say ye kasachi etia Yewura utumfu ame hu te say nipa na nemdia wo na yedan ewo fom Yewura nemdi o wona bro wati ase wo menhia wo no asem ne yedi a wo nkɔ bi o ma metie nsɛm a ɛwɔ hɔ set kwa Yewura fast bua no ensema mpanifo kontire ni akwamu ni wona tete nyina ye dai obuwa nkrabo onti nkrobo ni yi no watena echi no wakasa eti asantene ya na mehu se bisa nipa ni nyansa ewo fom so tie ntie bia ya nkwantasem onso omo so beduru ho no e wona yesa ma obi sra ntam so ka ntam ma me ya na se bi omo se wona na ese ese afa ba ko ade ntam ba ye no ese omo de omo nka ho na omo no busumusu asede ndai no ego ena na ye na utumfo yerenom ye na achia no besere o mo se ono so mfa ntam no ye de emo so entam ne se na tiesuti se wo me na maka ntam ma be payment hia na mesi book yi ana se bi ai krata ye kura wo ye media ena wo se nya media wo kan ntam se ye wo dia na manka bi ne be du Yewura animu a e wo ne Yewura besere Yewura ye no besere se ena ye me so me nka ntam ni bi sa ade ne ye media ena Yewura be nya abotere abehwehwe mu honhom fam honam fam Yewura behwehwe ne nyina mu awu se wei na ade ne ye den e ye dia eno na ya na bi mu nti ase se mo pa asem no a nku se Yewura na betumi aka mo di beduru ho na obua asem ni wia na obeda na motamfo no correct what you say ye de wo na wote wo ada na wo ka asem ni se bi mpura dua sa wan ko bodua na wan fa asem na nkokot wo bodua so be che wo da dua ada na wan fa asem na nkokot na hu se da bi Uwura de sante hene ena wa kana ntam ena wo di asem na koduru na wo koduru ho na wa wo ka ntam ye ka che wo se be pa acha wa wo ka ntam udifu a wo se mente me nwase ai de empo ye de badua bomu kra mpa hu so bi kra bodua ma enya ono akasa enya ono ankasa suti enti sa ne ma we nyina no Yewura kasa wo sa kan ne bi ni ko pem se ye behwehwem ama obi a begina ho sisi abusua dua ene edi bemu ye bible utre se na wom de bia meka esi dua na ba ene edi bemu dua kro enti se wo ya wo ba begina ho na se me mpre dua sa wo ye bofre ne ye hwehwemu na dua na ya mango a wo se yi bofre ni fra mango na mango ni di akonya no sa na tie enti dua na ba na edi bemu dua kro de abusua dua na wo obi e begina nyame ya ma otwada abegina be ba ma ne me na na esimasi wo na wo we Yewura so me dike anka se nkomi ehye otumfu ase bia woni mababa se befa ho enti waya wo ba begina be wa mane me yutwe me bo nkro wie na afi ye bisa wo sam Yewura bisa wo sam na esimesi unim no na ne ehu se wo no ba be so bo fie ho no mo ne eyi wa fi nchen ne ye de ade ne ye de ade ama no enti nkonya sam ene asante amamo de asuti enya abanyosem na ba be wura mu a kamente mu ase doma hire ne ma wo ye nyina ye se me mpredua se suku a wakọ en wodi ba suku a wako wontimi fa ma beto to se biye na na mamu na da ho ansa na wo claim wo se wo na wo ye charge no wontimi fa wo charge wo ye e ma me claim ye na na mama ne amamre enti ne Yewura kan ne mebi se asante amane ne amamre ye mfa sika ene amanyosem regional house of chiefs emmem enye yeda ye hwe mabusua dua no wo nka ho ye no ba be som ye wo na wo ye jaba wo ye naba wo di ade ne be enye yi a Yewura be yi wasi nchen
nti sa ne ma we nyina na ma yeti ase asante amamu no na eso se ne se bi amanyosem no ene ni nyina eso se no da so ye na nananom bi se bi bra bi asan ene ye wura ye na nananom bi ye wura de nkonya na hyom se ene agya wo pa amanyofo no ene be hu wahini bi ase bi ye na bantima hene wo kasa bi emre bi chama wuntumi nsem iba betutu wia no wo kasa bi wo ka wone kokoso hene ena ma hu se ye na nanam ampa omu gotumi wo ka kire kokoso hene se yenyi ehu mfira amanyosem mu sa wo hene woni amanyosem ba bra ye kasa wo nto aba kakasia da muntem wo tumi sene manyoni enti ne no ye na nanam aya amase bi MP asamni ma kra no mo de o manim ye fom ye rade ye na nanom ene MP mu ba hwa ne wo sanke se bi ye bone samamu ne hwa ne wo sanke na nanom eso na MP ba pe ti se de se bi nyankopon na ate esi a wo ye den wo ba nti ye na nanom ma o manim ya ha ma se bi ayi amanyafo no sa tumi we ye na nanom ne kura wo mo wo na asase ne ye wo dia de wo ba kuro no ba be campaign wo ho kwa se wo be pam no se ba wo nse kuro ni what you say nti asante amamu ene kwan ne ye na nanom fa so bu asem de esuti tumi wom na hwehwemu kase so ye dai ewom ansa na ya betena se ye bu asem no ye hwa de aputu to you no ma ye ka no court ni ye na nanom sen de tibrof kasa ye court na court ko ya aputu to you na so we je na nanom mu afọ ne ye be ka kasa wo ye dai wotie sa wo ye wuti grisi kasa ko dakate kasa be dakate ni no wa kire nsem no ma ye dai akire wo eso ne ko tena tupum ko to abrof kasa anye ye kasa wo ne ko ka abrof kasa e na aputu to you I claim you me ameti aga aputu to you masam koro be den wo me de me hu asam koro ene hu wan sheet e na ya samon e na say be sai minim dien samon ne aputu to you minim dien enti asante amamu ade asuti ye wura mama ni agemo pa san se wa me yahu se ansa na asumhwe beba dua ya nkwanta no age se bi prebiasa itame wo me nyina ya hwa ya de akantam nyina yintam mu ade ya mama de wo nyina ya ya afiri wonom ama yahu se wei na sesi ya de ne ko ade akwa kodi ade nti ya da yewura ase ne na mamu pa wi ebire mu so ama wi ase so hu de wi asante amane ne amamra ne si ya da isitie Amamefie na wo hwe na Santamanso TV YouTube like am I share am afoforo enhwe bi wadwen chane ye jefa comment section me so ya na do di ni bia wo hwe ye free account no subscribe dwumadie no so ede amaye me so se kwaso aka on ye videos ni nyina full videos ni nyina egu page no so ubetimi ahwe ne dwumadie so de yentimi mo na tenten sa enti wo jebra wo hwe no na wanya abotire na wahwe videos ni nyina ama na si no watimi atensama ya de ebra wo no asena no dwada Santamanso council etana se ebo bunkunya sembebre eho na de wo mutini akawie ye bu aye no eno ne yafa ye de eba ba somodenya se de ebu emu aye aba breku mu aye abadua ya nkwanta mu aye nso abade de so awoso eye sabronum nso mu aye eba aye sabronum ade hye nso etana se omuso ba begina yewra anim no omo babo omu kro bebre ebusua panyini akyerame hene akomu kontre wo nyina aya adwenkro ye ewo se wonu mo de wondwa ato aba wo pese omu di hene no omu nyina ya ba ko no omu yi ba ko pe ema obese bibi eche yewra no wotimi kodi ade nenso kamia ye se ahini anpanifo nyina no obia wo ono ne de o free se opena asama onya senko no ne bedi ade a enka wope enti nkrobon no de akowia yewra ade to omane ne se sisi a wagya ma wo mo ankasa emu abusua panyini kontre akomu akyamefo ne ade no wo nyina kwatana se wo nya baako na enipa numu a wo de wodwa ato abeto omane no wo mo hwehwe mo anyi mu baako pe a wo nyina ebeye bankoro omano bakọ banko madwe ne beye baako se wo ne nyina ya baako ne yeyi no se wo mmedi yanim sabronum kro yi so enti yankwa ne yankwate yewura na asetetu ababio emu aya wo de ema sabronum fo no yo ose ko fi mo na mo de na ba e me kwa na mo de madwene ose kwa na mo de madwene ba se de ko mama mo nya nwere mo to mo nya nwere mo ade ko wane ose wane de da to ose we ni pa se lu se ko nyama nai e ba yi fo no wane wa gogo di mi eje se ba yi fo wane mo ne ja se ni wa bio na ka ho akomi ne ka ho ana wa bio ena chiame ni achame na wa bio ena chafo ni na kwati mi ansa no pa achane ni mi esa isi eji nipa no abese wo no wo mu nyina mpanyifo ni nim nipa no achane wo nyina mu nim nura nokure de ba e bi achame hene mi di mu akotene na me wo ana na jas mo mi ansa de twafo me kwa na mpa cho eja se mu nim nipa no dodo na dodo na de mu ya o se ko bi de mu kwata yo nipa na mo nwe wo ne nipa sa na di ato aba menu mo kwata se na mu nyi mo nyina mo adwen ko ba na mu nyi ba ko na mo fa bra wai
sabronom afo sumu aye na aba no kwaku suti na eto da ya na menti ase se mu mpanimfo a moda ekuro na no mu so na mudi mu yi baako ema ni bedi ade na enipa mpanimfo nipa num numo sensia na enipa so num na de ondwa ato aba na mu ntimi nya baako na ase obi a wo de open so wono ni bedi ade ebe de na yeye suti we no on e ade e koso na eye me de pass o tumfo se tito to so mi no so dwe yi na timi aka asem wi a kire sabronumfo suti ade ntina me ka sei ada na ye nyina ye fi se ye die ni omu nyina ye moja ye de hye no wo mo e no wo maba ye nhwe mu nka se simesi te wo ho ase we na ye pani we na ye mfama no na mo aye na obia we mbienti ya na ekobasa eya na sabi se me na me pa ade no na wo metima ka bia mame a kakra bia de bia wo beji aye dai afiri mo sempo ta ku bia me de be ma wo hyehye wafunu mu ma no e na ya na akwa ya asem fa na se me a beti fia me ye ko ntiri wo pa ade bia di sompa na tiwi akwamu na tiwi wona keka hu nyina wo no mo a we ba wo de sabi wo be ko do ha wo betimi ama bibi kakra wo be ka bia de ama no enti abre bia ye wura to asem ne ma na nanom wo mo kasa obia ne nsem eye dai efiri na no ba obi wo hono ma na adwenko we be ka sei na we aka sei na ye wura gina so wo hu se mpanifo be hia ha nyina ye ni pensia emu miensa ka sei ye mfa mu miensa de san se broni ka sai se majority carry the vote what you say ni pa dodo de omo kan ne be fa enya wo ankra wo de ba ko pa be kan ye miensa de wo fia ni pa mienu se pekoko wo so petuntum mienu ne na be boa ni mfa no na mo aye enti abre bia ne na nanom no we so wo se ye hye nso e sa ne akwa koma asantia hini no aba be sa amanyosem ni se ne ni mutumu gini wo makọ digalamsi ni aye nsa se ne pasam no wo ko musi e kwa kwaji aba kwaji kura ehuri ne be ni abedi no saa na sisia no e na nanom peso hu sua amanyosem no se wo si bu wo mama mu no enye what you say ye nyina ya ade hye ye nnum ene ya ba pani a wo mu no o na di ade na be ye ya ye nyina ye nkoti kuro ne ye mfama no se si ase sante he so mo fidie se anu na nka me be ka se ye me de se what you say aye me de ka akwaba sa no otumfo anga se mi ni wotumi chem nti mi na hye se o masini ade so wasa to amamo mo twa mo ko no wasa to amamo asa mo am ko yi ba wasu ma fidie no afidie me se tumfo se onim nyansa me se wa be ya sa o ba be gina otumfo anim kura wakasa wontumi nka ndia no meti abonti na me de otumfo aya abra na wo ni otumfo tena se keke kura ye mra na ye kotia no wo no nim komo se wo kasa kura wo betumi bi wa no ade akasa what amamo mo nyina mo nko nipa nu no mo de o maba we wone die waka kire mo gina wode se mo nyina mo so mo ya de hye de mo nko fa nipa ba ko na mo nyina mo ka mo ti na mo fa na mara mo nko fa nipa na mara enti e ho na mo ko na sto na mente mo wase ma ono aba usa mpanifo wa kunya no nyina so moa ene ye bepa mo nyina ma ko nya ko problem wa san se suti ahini ne ye wura ka se enya sika ne didi ahini o se wo ye ohene na sa wote akonya so na woni sika na wo hwe akonya ni ye na wo kuro ma wo hwe mu ye akonya na be de e hwe wo enti enti na aba a nipa num ne gina kwa obi a wode ope racing we na me something just of ye enti twen se juwada nyame ya adom a omu nyina so mu buye wura omo de ba ko be de omo de beba so mo twen ye wura no ko sa tuti ye omo de beba e tese o me ya da penifo na akasa no twen omo kra wonte wo mo ase ye twen wo mo de nyame ya adom a wo juwada se de ye wura ahye no wo mo de ba ko pe be de e bi se ye wura ko hyasa mo fo so ma sinya de se mo ko guje bia ga se na ye de we ba na sampa ya ye ko fo yin chen obi ti bi na no ka se otumfo agi 25 billion wo mo na mo ne na mo bi no wan ko wani anya de yesi na wate e na wo ka enti se obi o sampa a wo kan asase bo e badwemba emfoni a ye twa guye no won ko pe no nya de won hwe no de ba ye wura sifa so bu asem e wo manhia wato amamo sa mo ya de hye mu nya so ye ba ko sa mo dua ene sa majafla odo mu nyina ba be gina manhia mprensa so sa mo dua kantam so wagye atum se yemfa akonya nya de e ma ne nua ofiri wa dan ko dada adwe ene wone do ma hene e ka won tambom na ham o matete sampa ene na se ka ni tu ene yedi agwasa de gina park so e bobol wo nti ye wura to asem na mane mo nko se mo ya mpanifo na mo se enu nyina so ya de hye enti mo nyina hye ba ko siawa ye de ye wura na ze tutu ababio ene de na no di sam atu dwan ye wura so kasa wi a na no mpanifo se opani dware wi a na swasa enti ye wura to ama wo mo akasa mo ko hwem na ade hye no mu a mo so ma ba mo anim no mo ko yimu ba ko efa e mo ma so yasene me de dwumade somo Asantema so professional photo studio advert bi na pese e betwa ma ye beba ayefo na wo ye
your birthday parties, conferences. Bibi bia we bia simple ejana mo sina mo pese mo bia no. Sabe ejana bia ukra na wasi pese wo bia no kakraka hemfone na nanom nkyira konwa kroma ma otwa kase na ni na ebe ba be tane kama awa wo hwa camera no so ani out se calendar eya befo de kama eni ede ba betwa amma wo professionals so na di dwuma friend penny 0244 961189 na fe so Grand Echo Cabanas wo mo ewe lake bosom twepepie eya resort kama wo betimi akwakoda ajewa ho me wo swimming pool ho ye wo conference room ye wo restaurant ye wo bia ye siwo ye car park ne so bia ye so me de ye fro ne ye yie won eso kama nkonwa decorations wo bia eye on point intimesra bia wo ye dwuma bia wo di bia no for Grand Echo Cabanas on baje wo so na watimi akwakodu dwuma na aboa ma wo so wo hoto etimi aye wo dia 0201 18118 na 0591 882030 frɛ na wo so enwomempanifo abaje wo so ya to ansam no so dia ne de wo kɔ ɔkyiri krom ye kro bia omo ehia oba apani anase oba ahema ama oba bedi ekro no enem eye ohene yere akonwa na sabre wo mo epe na ekamia ye se awon so mentemi wansi bi asore ewo honom ni nyina ene se mi menti asiemu anase de menim kakra no kwaku se ente sanso ana waboa me se ye besi oba apani a ewo se busua na no nyina bretuo asona dia ekona ne hwahwani nyina no ekabom ya baako se osomasi wei ene yeyi no amana di ye ne anaya na entesa so mo nyina ya baako you ohima de aya na bebia no no ahema no se bi genyase de no de vat on sa atia so krum no mo na se o mu de hema o genyase nti biaya o mu di ahema wo chiri krum no ehwa ne ye bekọ ye de baba ba chira busua pani okay ye etoso mienu krum ni nyina no ye ma obi ati asese de mprempre mo hema o ye den o beli nti na bebia wo hene mi for so wa besua chiri ye wura na ase bia bia wo suan bia kwakọ suan no ukuro mafo na be kan den esuan achire wo ene abusua no na wo abusua na gina kroma na nyina nim na wo suan de adan achire omo ansa na wa be suan de achire yiwa wo hema de wo suan wo chia enti no ye de ba be chia abusua pani se eni person na se ye no obi foforo wo a wo ba na abusua ni nyina ya anokoro wo hena wo tie dwa so ya anokoro se de maame e de ne ye den ebeli ni agina tum ankoba na sa de wo ntimi nyama ne yi sa se wo kwa wo ntimi fa kwatikwa bi so ntam obi wo tie ya udi agina ya me kwa ntimi ntam mfa wo konkodi agisa ni wabusua wo na ne wagagina ho bi ebi kula ase ye pene so se di ana ye mpene so ni nyina ye hu ye wo hu ntie na nanu amane ne amamra na tete ye no ye kofo obi so obi ade etimi duro bi so ase mempe bi suro ebi ana na anu ye me kan se wo hima ye de ne ba na nsen ya foforo ya wo watch side go baby me refi kro what you say onam ho ne yakwa tam sa de dia ye adu so ene ono so apene se yemfama no ene ye dia ma no se nipa we e bia make se ni obi so ho a wo pre so obi dia de mo ne na nyina anko wan fa biato a ma nipa no biato ba so bia ma ka sha so ti wonti mfa kwati kwa bi so mfa nipa no nko anye den enko ebusua pani e wo mu bi ebusua e wo mu bi kro mu no enyina ye den e wo mu bi okay ene na ochiri kro mu de ne de anko ba na sa opani ba kwa frene na nakwa kuchire enko a ehye ne ho asi oba ahema enti anamso ma busua pani wo se kwame ne opani mensa abrampa mo so ye kro panifo ni bia wo mu nyina e wo senka ye de oba apani ye yi no ekochire wo mo ansana atimi adimo na kwame kwa kuchire no anya ne sa ayi oba apani ede ne kwa kuchire kroma eno na namso ma busua pani wo se kwame ne opani mensa abrampa aba be kan si na kwame na kwa kuchire nanim pense so wonim no wonim na wasi oba apani dia ene na oka otumfo entam ade agune so waka yewra entam ade agune so wonim no wasi oba apani dia ene na waka entam na agune so na se onim kwan so wono nko a ehye no ho esi oba ahema ema no eyeyi a me se da yedeja e wo ochi krum ho no ma asam ne de chese ayenyenyan pa e wo krum warefo yankwae na yankwohwe se de entam no esi ebai usi wa hina otu fontam if you sama madinka kan kama goso usi wa hina ko na otu fontam
Ana mo be ye wa. Say ya kwani. Fonti and Tamono and Anya Sabia corner a busian aka ediagu nana kwakuchere esworo kwaku said na wuchemu na sanity we na yekokwe no sanse uni abusian ni nyina ntena wo ko to ba kwati kwa enkotam bi nkwohye dem nti we no suti entam we na wa beka se wo si wo hima wo to yura ntam no ntam no beba manhia sa afi na asem no beba manhia ho eba na yewura bisa wan na ka ntam no yewura yire no den wo ka ntam no oboni mpro na se de busuapani ya kan tamagu no so aboni mpro oboni mpro dia no wono nso so entam bi wo wa yewura ntam na we kan ye na wogitum ana so wontam wo de bebo so yewura megitum se de ye papa e kan no eye no kore ba ansa na no de o kan ntam de be chu de dua sa se yewura ntam de o kan ya chu de dua ansa na ye bua ntam ya chu de dua wi ase ida se we de bebo so anaso obagine from so said we no anye de then ye wode abusuani na akwatena wa akwadwene na dia asomdwe ne kro ya ba sa ye de oba ahema plus aye dey abechire kru nti sa na tie wo ba bia wasantema mi ha no chiti Tanya na ochi krom di akosie no nti ye hwese de be fi ma ba bia no ye be san ba ne de ababa som ya hwefo ene ye tiefo adofo ye to ansam no so edi anano asansema council so bi nyina nkonya sam nyina motena se edi ni nyina ewie ye na yewra ede afutuo ama ne hemfo ane ne ntra nkonya yenko na yenko tie afutuo nsam a yewra ede ma ne hemfo no Eti ni nyina mo twa wa abegya obi ameka zo ko fokum ko tia me ho bia zo asem ba eba mo ho na mo ka hye nso a ihuna ene efekoro nyina mo nyama sem na ba na efa no bia ko tia na fa no bia ko tia we support we na no so maka asem na hye eza asem no kura ni timi ma timi fa ba obi ebo ofekuro mo nya na asem mo fa ho fa bra me nyina wi ba da no maka hye mo zo atie fia ye fatumi asem no betu enu ma ne de ekoko aka de efe no munyai obi ka be hu se si amos ka de aka no ntie na ne so na no e ka sa ye se nya santi amane o se nya santi amane o so tie fa no ne enyi e ko de hu de no se we nyina so na ipa na wa pontin no omo wo gide se de kona nan no wa no kre na se o so ma no kre na amade na hefa no fa so na no o mo ye na le ye se de so na se o so ma no kre na amade na hefa no fa so na no o mo ye na le ye se de so yo ba do su le kete de ba na so for when a futu sama ye run as to ababio at the man a handful and tranquina. Kwaku ye radia so wakasa wi ana je se bibia to atwa and I am the set or this a futu samono ama atituni na fakutire no so ensem wo bedroom anim na man hwa anka na mumu ache wait na ha e ma no kredie no emma
Samson mushro somebody asam no eba otumfo enim ene na nam so saa na omugina bonte na obi e ka de wo pe efa yenwura ho no esuti ma me kan fa akonya wesu na me nka se me se me mpraduasa do ma hene wo se wo hwemfoni we ntimi mfa ho toto sante hene sanse wo hene a wo tena badwom timi ka kire ne ntina nkonya ka kire wo mo se mu asem mpraduasa wo bi edi asem ba se bia kontire ye de kontire fo asem ba kontira fa we se ntem bia na bibia ansa na beba we wurade ne kwa fa bia yewura mampon hene so ansa na ba biduru eye yewura manhia nim no se bi wuntimi fa wasem nko otumfo se ma se kama ade se fo ba bi empedifo ne bi so wo no asem na fa wo mo so no suti na obi wo no anya ne botom kura obi aba betua se beku ama no eye sa mo ma ye ne amanyofo na ede aye yesu ya mammo nya sa na tie ya de nukuredie sanse wo ba we so afena mo so wo mfa nsuo nyina wonu nkasa ntere yewura enti obi di asem ba be down se bi ntam bia na bi ba be down se fa bra yewura no nka bi mana suti enko ka se menim we na we ya bre mi sei magi bia 1 million bi di asem nya wo nyi sika di udi ne na he and make us obi akantam ye na nanu bi obi akantam ko be fie duasa watena so enduru benhia enti ewura nim de enti a wo kasa sabi wo hini we ya wo ho awie ye bere mu a yenya no na otimi ka che ne mpanifo no mu bu o man hye mu ase de duasa asem ba mo ho no mu a mutena so no aba obeti bi no ene ne wo ya wo ja na konya ide ato ho no ewura ne kasa asem enti wo do ma hini utimi tena ho wo hini a wo sa ye judge bi wa no se wo se judge court buaze kwa bebuso wo pedo bi ba besi na wo metwa se bi wo hene kasa saa what you say enka me mfiti se me ne do ma hene be kasa si se bi wo hene kasa saa o tuti no tumi mfa ho betoto sante hene se bi wo na wo sie wo to be se sante hene wo ma hene ye hwe o ma hene asade ya wo ye no ama hene kese wo nyina adenti na ko bia so ya kasa wo ye o ma hene nti asema wo kan de mutumi kasa yentie suti anye mebu ha do ma hene ya na metina se to da me da ya na metwene ho amenti ase se bi mpraduasa untumi ni otumfo enye pe pese ya wotere ho ase de bia mini ba bia ko hwe yefiri die se karefo betimi asane video yi bi dia ma na dia untumi ni otumfo enye pe oshada tena badwemo ne ntina nkonya betena wo no wa ma obia wo ne se mu ase bi fokuofo a dada fokutire na no ensem ni bi wo ba beduru mani mu a mo pesa mo de beba na matena so na mo yigi sika wo nchenchen sa ne ma no mo bu ye ni wa ma ya ti ase se wo wo hene a wo bi asema process fa bra fokuo we nam na ye wura ni me nka bi mai no wo kokwaji sika nipa de nya ase bi ma obeda di aba se betimi aka mai nipa de chenchan a ai na mo de masam kora kokoma fokuo we so mfa nkoma sante no otumfo atena so what you say e sa no obi e kasete ye wura nti na nanom so kan mo so asem no ba mo nka bi ma no na maka ma no ele atu na ma edin ye do ma hene sama o enye wura de be kasa ni obi ya ti ba ko mi ni me de kasa ye wura ka na no atu nti nsem ne ba na e ba besi mu na so a ye sere na nanom o mo mfa ma ye wura de wo so mo kan ba bia ne kura ni da no mo fa nya dai fa to ho no kura ni be mo waduane ya ti ase nti esa na sa afena mo be so mu a mo be so an kire ye wura ni asantima ni ase mo ba be so asantima no ma anya ne sa mato entama mo kan ne ye na nanom be bebe wa entama mo bi o ma no ka o mato bo ma ka o mo sira ide asim e wo sa wo ba be ka kire ye wura ma ye bibi se ma ye se ni ye sere ma o ye na nanom nya sa ne ma so kan ne sa ne ma ne nyina suti muntimi nye asem ba ne kura wo mu ne ye beka enso ne no jitaku ne ka asem ne hye jisempoa ne ka bi ma me jiwei na ye enye suti enti ye wura atena wa hu se sa ne ma na ye dai koso enti no di afutu twa ato ma na tena nkonya se wono mu ansem ba besi wo mo na so wo mo ka hye omo hwe yi afenso wono ansem ba besi wo mo na so mo mpese afa edi asem ne ba ye beka bia ma ne sanse sika bi o ma hunti no mo dada asem no mo so nye dai hwe yi enti sante hene ye wiase ba bia obi ntimi ne nye pe especially nana ajima badu obi ntimi ne nye pe sante hene nyansa wo se bimpreduasa ye chem ma na be kasi ya se bidom ahini wo nya bi enye se mento me bi wo ha se suti eya na ne me bi wo ya na asefe ma arewo wo hwe ti wi adom ahini si kasa no wo to ma ne ade suti eya na arewo what you say wo hini ben na ade asem ko nanim ye hwa ade wo hini a wotena badwom e kasa wo ye judge nemom court ba bi a wo di asem no ebu asem a wo be dai wo be so e na wo hini a watena badwom aka se mo a me ne mo ti ebu asem no nyina wo asem ba be siw na so be ka asem chi wa metu sa wo hini no ho ane dum nyansa mi ni obi atame nkasa ntia yewura do ma hini nanso se yemfa sa nyima we nyina anya ntoto what you say ayade ane ha adwene sebe mpeduasa akura bohu anu ato mo de amane wo hini bi enyefe ni mani bi no akasa no de ti asante hene ntia ne ha adwene sante hene aweye bremu
Domahini Prewompel, on the Yamia, a Bibimia Santimaya or Mosom, wanted and once a side kind. And as I seriously, we are here for any now, we are saying baby a waka. Sikaga e bi ni ba bia bi. I just Santimaya. A deal or two for our Almighty. Obi ani. I just Santimaya. Arafo ana bema makwame ade sama ya nsa so mu no aba so masanta mai council etana say enkonya sama omudi ya no de ehunmu aye aba banten de omukakosi ya no ana ye de aba so mu de aka ebefima ba bia so de yakopon ya do ma dwada ana ebeba abonten ne de no so aba so mu wo ba san ko hia bio na afe no de ebefima ba bia no de ye wura senta mu mo hwe no mu sesie de omukwa ba akunyimra de omufa de hyema ne ade nyina no adwada ana sa amaniboni nyina nso ebeba abonten ne ye de ne nyina asan aba somo wo pe baabi akwa akodi wudwuma wo pe conference room bi akwa akoye meetings wo pe baabi akoda adwedwedwo ho wa bre wo pe swimming pool bi akoda and release stress dia better for enhwe baabi ya wo wedding bi wo plan wa ya ye fa na person ye no aye fa na efe aye fa na nipa ba omo benya ba bia daje o ma home omo benya ba bia paki wo mo cars environment nye kama decoration ye kama mesra o ewa eye grand eco cabanas ye wo baby eye so no ma ye de eye ayefro na na say event no enkonwa awo ho no ya go decorations kama lights wo ho car park wo no onklofo fechichi ene ehehe na bakra na enam say hotel rooms so be sanya baby ada ama wo mo ho atso wo mo entimisraw Christian Grand Eco Cabanas e cha kwa wo lake bosomtwen kwana so pepie potinyewo ena wo mo wo frɛ wo mo 0201 181182 ena 0591 882030 afi wanya wo mawie no makasa na wabuki appointment ade koyo program no na afi so na kasa obenya camera eba be show program no sa live streaming na ope se ubema ya pen drive na ya fa pen drive nye ne fa maw na ye metwa na nya fa professionals me gina web program na chi ntwa program kama wotia mawo dia na no so do ani achema Santa Manso professional photo studio wo mo so beba be twa program kama edia ma amo akoma etimi ato yem amo so dwumadi a wade ni sika watwea no wantwea enwo entime show from Santa Manso professional photo studio so 0244 96118 na wo fama no pa awia anwumre awomache da suom ombeje wo so age yare nko a eno mo so ya wo mu yi omo wo hoda bia so omo som asante mai na ngopon ya adoma wachina eye wahene bedu sei poku achampem hene ena wacheda na ekọ akura tenya ngopon ya adoma wachina ena asante mai nina etena se na yedi ne na wacheda kwaku bia ye ombedi na wacheda na ba na ye sabi achema adum achema de wa ne ebekọ sabi nana achampem hene fie wa obi a wonim eye adum achampem hene ahemfie wa ana wonim kwa wo de wosi adum na wo bisa achampem hene obi ya betshiro na wakwa boayera na se tutu ababi ne babre kope ena da form no na yakwa papa yera enwamu enesuo dwumade no so yebetwa na live Asante Manso TV yebetwa na live na kopon ya adoma wachina so wantimi na kra na obehwe bibia kama me so nso abode ne hia pa ya na ade amane ye so ha wo de mane a yewra sabeka se me so ya na wo de amane ye ha ohene badu se poku emfonyini at the screen so wa ne no ne mfonyini at the screen so no na wa hwe ede amaye kwakuche phone no mame ansa comment ni bi so aba kwaku kenka mame comment we say every air travel and see hono was watching you live from Nigeria. Good job. Wow. Travel and see and Prime TV was Asante Manso TV, best traditional station to trust. God bless you all. Amen. And now we see Anis NNS live from Spain, Sevilla. And also so Abuchi member. Oreku e champion. Hope you are doing well. Kweku nyankopon wadom me ho ye. Oreku e champion. God bless you all. Prime TV Chronos Domahine is watching with private account. Any private account also no whatever. If it's what refer was near dear free mo, ain't be or beba from papa. So Timame na Oreku champion say. Oreku champion waya de. Abeni abibia wo hwedwumadie no. Die mpoyi no afre wa ede akademi Oreku champion wo bia no nyankopon wo hira wo kokome me wasan ya de wo sene ya oya no so obisasa wo obisasa me ho etese nyame ado sene de wo sene ye nyame
ene de ya Nyankopon ase sanity e wura kunya mi ma vaida no mpole duchum kofie dun bia wo se na da je hwa Santema so TV no Nyankopon we sha mo nyina na fe so bibi odi ne birthday wasana butu mi so ma happy birthday Nyankopon insha obi bia na very ma kwame ade ene day ensama yansa so mo no ebesie na kwaku abae ne ho eye papa mo na mo bisa no na de kwaku ne ho ye mi awedi dwumadi en wo kira me din ye sweetie na dankwa crew no Nyankopon insha Morgan and Faye Billy. I'm gonna chinchi me fidye fuma at the ma ye me to me ba live. I wanna share light my hair sound JB bia na wo siesie nya wo fanya na so ma Nyankopon ensha so papa pa Nyankopon ma ye mfane ahode ochina ye be hia ewo achampem hene na watweda no ase Santema so TV ye so mo sompa Santema so TV ye so mo sompa